Pɛpɛɛpɛ na dwumadie no ahyɛ aseɛ na addresses no, the presidential address, the ɛyɛ presidential report on the financial standings of the party. Saa na the general secretary bɛba abɛ deliver the message. Saa so ɛna ɛyɛ the national chairman ɛba abɛ deliver the message, ɛna ɛyɛ political parties a wɔn bɛ invite wɔn, the NDC and the other political parties no, wɔn nso de wɔn solidarity message ɛde ɛbɛba. Nti wɔn yɛ saa nneɛma wei nyinaa wie a, ɛhɔ no na ɛyɛ Electoral Commission foɔ no, headed by ɛyɛ Electoral Commission Director of Elections, ɛyɛ Kweku, na ɔba ba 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 bɛ Kweku Tirebɔ, na ɔba ba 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 bɛ take over, na ɔba ba ba bɛ take over the election no. Nti wie bɛ ɛmo no nkɔ no deɛ, na election no ahyɛ aseɛ. But at the time ɔmo bɛ wie abatoɔ no na yɛakenkan ɛdeclare winner no deɛ, ɛdi nyinaa bɛgyina delegates dodoɔ no a ɛbɛto aba no. Ɛberɛ a ɔmbɛto aba no akɔ akɔwie no, ɛne ne nkenkan no ɛna ɛbɛkyerɛ berɛ a abatoɔ no yɛde bɛwie. Ba wɔkyerɛ deɛ tea ne kye abatoɔ no deɛ, yɛbɛwie ama yɛhu ɔmo a ɔmbɛdi nkunim na ɔmo a ɔmbɛdi nkukuo. Nti ɛyɛ deɛ nso bɛwura anadwo. Yo, Kwadwo, yɛda ase. Ma yɛmfa wo nse. Nyame yɛ adoma, wɔkyina yɛbɛsa aba wo nkyɛn wae. Alright. Yɛda ase, abusuafoɔ. Wei ɛyɛ yɛamanebɔni Kwadwo Bafoɔ, ɛna yɛte ne nka firi Nkrama ntamu no. Na kyerɛ sɛ Nyame yɛ adoma, wɔkyena deɛ, nsuo tɔ, nsuo antɔ, abatoɔ no ɛbɛba so. Abusua, sɛdeɛ prametoberɛ no yɛka de kyerɛ mo sɛ yɛboaboa yɛn ho no, afei nsuo akɔpie mu ɛwɔ Nkrama ntam no mu no, yɛn nuanom nso aduru hɔ dadadadadada. Yɛ akyerɛ sɛ ɛnya asɛm ketewa koraa. Ɔmanhene Yɛwadu Boakye ne dɔm no akɔpie mu ɛwɔ Nkrama ntam no mu. Sɛdeɛ wote sɛ yɛn nua bɛma Kwadwo Baafoɔ na wɔgyina ɛfa baabi a wɔde nkra no ɛreba no, yɛkɔ ne fa baabi nso, na afei nso yɛne yɛn nua bɛma Libya Bɔga nso adi nkɔmmɔ na yɛabusa no sɛ baabi a ɔmo nso gyina no, ɔmo kɔduruyɛ no sɛn na ɛhɔ esi teɛ, ɛdeɛn pɔtee ɛna ɛkɔ, ɔmo aduru he, na ewiem sɛ sɛn, ɛfam sɛ sɛn. Bɔga maadwoɛ. Kwabena, megye so. Ɔdaroma, moakɔduru asomdue mu? Nyame adom, yɛgyina Accra Sports Stadium na me ne wo kasa sisiɛ. Ɔdaroma, ɛna ɛba sa no baabi awu di ama wo, wo na yɛtie wo. Wobie w'ani, wotwa wo ho hyiaeɛ no, ɛdeɛ na wohu dɔm tie w'adaworoma? Yo, Kwabena, sɛ metwa mfoni ama yɛtiefoɔ a ɛne ahwɛfoɔ a ɔmohwɛ yɛ via Facebook nom ɛne ɔmo a ɔmo nso so ɔmo tie wɔ radio so ahu ne yɛkɔ so ɛwɔ Accra Sports Stadium anwummere yi a, yɛteɛ ne sɛ ntotoyɛ deɛ, mɛka ne sɛ party mpanimfoɔ ayɛ adeɛ. Committee a mpanimfoɔ yi wo nom sɛ ɔmo nyɛ nhyehyɛeɛ wɔ Accra Sports Stadium agɔprama yi so no, Nyameɛ no mu nie, wɔn abɔ adwuma paa. Sɛ wowura ha sɛ a, ɛfiri sɛ main entrance no mo wode bɛwura sports stadium ase na anwummere nyinaa no, ɔmo nso so ma kaa bia nwura ha. Aha ba bɛyɛ security zone fi sɛ mampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo yi sɛ NPP amanyɔkuo mu na ɔwɔ, ɔsan yɛ Ghana mampanin, ne bambɔ ho hia. Ɔwɔ sɛ ɔmo yɛ ɔmo ntotoeɛ ɛhwɛ sɛ security bɛyɛ tight wɔ hanom. Vice president ne mpanimfoɔ ahodoɔ pii no a ɛna ɛbɛba ase, nti ɔsɛ bambɔ no ɛyɛ tight. Ɛno da nkyɛn so so a, sɛ wowura ha na Kwasi Broni ka ne sɛ accreditation no, sɛ bi nkuta wɔ, ɛnea ɔboa wo na asɛ woyɛ hwan koraa, bambɔfoɔ no ɛma wo mpinkyɛn ha koraa ne mpɛ sɛ wɔwura ha. Sei wopie Accra Sports Stadium, adeɛ a ɛbɛma wakɔ aba ɛyɛ mmaa no a wɔn ahyehyɛ ɛyɛ ɔmo nneɛma ɛtɔn, ɛyɛ NPP colours yi. Wobɛhu ɛkyɛ, wobɛhu akɔnmuadeɛ, wobɛhu asomadeɛ a wɔn ayɛ ne NPP colours, wobɛhu T-shirt ɛne ntaadeɛ pii a wɔn ayɛ ne NPP colours a wɔn ɛde kyerɛ sɛ ampa Nyankopɔn yɛ adom a, ɛnɛ ekosi kyina kosi na de kyerɛ Kwasi Ada ɛyɛ NPP amanyɔkuo no da ɛwɔ Nkrapompere ntam ase ne Accra Sports Stadium ha sei. Ɛneɛ sɛ wowura agoprama no nso so a, nea ɔma yɛ ne sɛ wɔn akyekyɛkyekyɛ mu region by region. Ghana yɛwɔ 16 regions, ɛna region biara the delegate ɛɛba. Sɛ metwa m'ani ɛkɔhwɛ ɛyɛ me nifa so a, mehu Volta Region, mehu Western Region, mehu ɛyɛ Western North Region, mehu Oti, mehu Central, mehu Upper West, mehu Upper East, na maba bɛhu Savannah Region, na ɛyɛ waba mfimfini hɔnom a ɛyɛ mpanimfoɔ na kuku dam ne bɛtena, na waba ɛyɛ Northern Region, waba North East Region, waba Bono East Region, waba Bono Region, Ahafo Region, Ashanti Region, na wakɔ Eastern, ɛna regions na ɛtoatoa so saa. Na kyerɛ sɛ wɔn ahyehyɛ region biara baabi a wɔn bɛtena, ɛna sitting arrangement no, Nyameɛ no mu nie, ɔno tua sɛ Accra Sports Stadium agɔprama no awɔ ne seat deda, nti saa pɛpɛɛpɛ ɛneɛ line ne tɛn, wobɛhu sɛ wɔn ahyehyɛ ne saa. Ɛna wokɔ ɛyɛ agoprama no mu green grass no so a, ɛhɔ ɛna wɔn ayɛ dais no a sɛ ebi a mampanin kora na ɛbɛkasa a, obɛgyina hɔnom akasa akyerɛ amansan. Sɛ ɛyɛ bi a national chairman na ɛbɛkasa a, obɛgyina hɔnom na wakasa ɛde akyerɛ ɛdɔm a ɛwɔ agoprama yi so. Ɛna ɛneɛ ɛyi artificial ɔsono a wɔn ahyehyɛ wɔ mu gyina agoprama no so no, ɛsɛ w'ani nsɛ sɛ yɛka kyerɛ wɔ. Wɔn asan so ayɛ ɛyɛ giant screen ɛwɔ agoprama no so a ebi a na biribi kɔ so ɛwɔ baabi na baabi a woteɛ no, wofo wɔ anim ho cameras adam nti no, wɔn bɛtwa ɛde ato ɛyɛ adeɛ no so ama obi ɛyɛ nea ɛkɔ so paa. Kwabena, ntoatoa ma me kasa nwa editor adase wɔ so wɔ ha, wɔn nso so ahunu bi, wɔmfa kakra nso so. Editor Ɛsɔmpa FM ti ni yɛ wa FM yɛ mu akɔ aba. Yɛ ni. Ɔba yɛ wɔhu bi. Oh, ha yɛ kama, ha yɛ fɛ paa. Na giant screen a wɔka no, ɛhɔ na Nyame yɛ adom a abatɔ no hyɛ ase a, results no yɛbɛ declare na wɔn mu yɛ wɔ ha biara hu bia a ɛwɔ so kamakama. Wɔn sɛ national chairperson wɔ hɔ, ɔmo yɛ general secretary, national chairman, youth organizer, national organizer. Nti positions ne nyinaa, mpanimfoɔ no ahyehyɛhyɛ ne nyinaa wɔ screen so a abatɔ no results no ba no a, na ɛsɛ yɛ display obiara hu. Nti ɛdeɛ ɛnkyɛ kɔ, Nyame yɛ adeɛ sɛ results no ase sɛ ba a ne sɛ akyɛ anwummerɛ bɛɛ 12 kɔdine mɛda ne deɛ biribiara bɛba bɛtɔ gya. So far kwana yɛana wokyerɛ mu no hwɛ a, arrangement region by region no, biribiara de n'akɔ mu kama. Security asɛm a na aka no nso so no, mpanimfoɔ akyerɛ mu sɛ abɔ ne onum a ansa na ebedu a obi amfa kaa nyɛ dɛ nwura mu a, because ha yɛ ha bɛyɛ security zone. Ɛwɔ sɛ yɛbɔ nipa mpempem a ɛba mbibifoɔ kyɛ mu nipa bɛyɛ 6,000 sɛ ɔlɛ chance akɔ yɛhwɛ external observers anaasɛ external branches, nipa bi fama no ne UK, US ɛna all other foreign countries, ɔmo nyinaa ba abɛhwɛ dwumadie no bi mpo. One Kofi Nkansa bi kura okura aburokyi a ɔbɛ contest national first vice position. Nti na dwumadie no deɛ, firi saa mmerɛ yɛ kɔ no kɔpɛ sɛ adeɛ bɛkye ne n'anwummerɛ no deɛ, atiefoɔ ɛbɛ ɛbɛtie sompa yɛnya ho yɛ TV deɛ, ɔmahu bia kɔ so biara nkakra nkakra. Yɛne ba bɛtena anwummerɛ no akɔ nyinaa, kyɛ sɛ yɛnna yɛbɛma deɛ ɛkɔ so bia no, atiefoɔ ne ahwɛfoɔ hu biribiara. Okay, ɔbɛn eti nea ɛkɔ so ɛwɔ Accra Sports Stadium n'agya n'etwa ho mfoni ɛde ɛkyerɛ mu no, adeɛ baako nso so a ɛnyɛ na ɛwɔ agoframa yi so ɛyɛ sɛbi sɛbi mpɛdeɛ sɛ wɔn ne tua sɛ nipa na aba abɛtwa ahyia ha sei, ɛyɛ dɛ a wɔbɛpɛ baabi a wɔbɛyɛ wo ho yie. Wɔn ayɛ saa mobile toilet no ɛne ɛyɛ saa mobile ɛyi no wekura deɛ, modern one, ɛyɛ car nti wura mu a wakɔ akɔyɛ wo ho yie. Sɛbi apɛ sɛ ogya na apɛ sɛ ogu nsuo kakra a, wura hɔnom a na wakɔ akɔyɛ wo ho yie. Ɛna ɛdita ɛto sɛ ɛyɛ kama na ɔmo team for the whole program ɛyɛ holding together, working together. Yɛn kura mom, yɛn nyɛ adwuma mom, ɛyɛ de kama. Nti wei ni team kɛseɛ a mi sɛ mpanimfoɔ ɛhwɛ yɛkɔ so wɔn party ni mu, because ɛyɛ nkabom na party ni hia. Sɛ nkabom wɔ hɔ a, obiara nso bɛtumi ayɛ dɛ ɛyɛ adwuma bom. Nti Nyame yɛ adum na sɛ kyerɛ wɔn yi mpanimfoɔ no a, deɛ hia paa ne sɛ they have to hold the pieces together as well as sɛ wɔn bɛyɛ adwuma so ɛde abom. Nti adwuma kɛseɛ na Nyame yɛ adum, mpanimfoɔ a amanyɔkuo no bɛpaa wɔn mo a agye wɔn ni amanyɔkuo no mfie nan no, adwuma kɛseɛ paa ne sɛ wɔn bɛka wɔn ho abom na wɔn atumi ayɛ adwuma bom amanyɔkuo no breaking the age a wɔn de esi wɔn ani so no, wɔn bɛtumi ɛdi ho dwuma. Okay, na in terms of sɛ ambulance service foɔ ɛne mahu sɛ fire tenders si ha, mahu sɛ ɛyɛ yɛayɛ some mobile clinics bi a ɛwɔ wɔ ha sei, ɛno nso woka ne sɛ? Ya, sɛ na osi ka wɔn sɛ Nyame yɛ adum a, nipa ɛba ha ɛyɛ delegate nipa yɛ 6,000. Ɛno nti nkyɛn apolisifoɔ ɔba ha bi, yɛn nsɛnkyerɛfoɔ sɛ ɛba ɛbɛboro more than bɛyɛ 1,000 na 2,000. Nti nipa bɛba akyerɛ yɛn ha ha nea ɛbɛtumi do bɛ 15,000 so. Nti no ɛho bɛhia n sɛ yɛwɔ Kumase kɔ ayɛ regional congress kɔ ehu sɛ ɛdi baabi kɔ bi mpo titɔ. And then next na ebi a mehwɛ nsuo no ɛyɛ si ana sɛ saa ntɔ na sɛ afɔm yɛ hyia, definitely wobɛkɔ hu nipadɔm kora yɛm tumi so no. Nti ɛho bɛhia sɛ yɛbɛnya ambulance wɔ ha, ne yɛnya fire service, yɛbɛnya police, military, kyɛ sɛ ɛ paramilitary groups nyinaa ɔsɛ ɔmo wɔ ha na ɔmo tumi boa ama dwumadie no etumi etu mpɔn. Nti Nyame yɛ adum, ɛkyina wonua woyɛ delegate anaasɛ wonyɛ delegate na apɛ sɛ ɔba asɛm deɛ ɛka ne sɛ fa adwen papa ɛbrɛ ha sɛ mpanimfoɔ ama bambɔ no mu ayɛ den. Ɛbɛyɛ ka wonni accreditation card a, wontumi mma ha baabiara, because stadium nyɛ aha nko nti inner perimeter nko na security zone. Even some distance away from the stadium nyinaa na ɛbɛyɛ security zone na obiara ntumi nya kwan ɛlɔta anaasɛ ɛnante nante asɛ bakyere bakyere basabasa. Nti firi Saa mmerɛ kɔ biara no, yɛbɛhu nneɛma bebrebe a amanyɔ ɛfɛn sɛ bambɔfoɔ no ɛde bɛbɔ stadium ha ne titiriw pa ɔmanpanyin ne ɔmanpanyin abɛdi akyire, ministers nyinaa akyia wɔn ba ha. Nti ha no deɛ, abɛyɛ baabi kɛseɛ a mpanimfoɔ a wɔn nim bambɔ no, wɔn de wɔn ani tuatua bi si ɛhwɛ deɛ ɛkɔ so ha nyinaa. Na ayi boa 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 ma ansa na wobɛkɔ no, wohwɛ coverage ahodoɔ a yɛ a yɛakɔ no nyinaa no a, wei no asɛ tension no wɔ soro paa. Na pɛ deɛ mo report de ma yɛ metie yi, asɛ tension no wɔ soro. Ɛdeɛ ntira? Oh, Kwabena, menka sɛ tension no ɛwɔ soro. Mɛka ne sɛ ahoboa no mmom ɛne ntotoa mpanimfoɔ yɛ wɔ ha sei no, ɛna yɛbɛka ne sɛ ɛwɔ soro, ɛwɔ soro paa. Yɛakɔ ɔmo conferences, yɛakɔ ɔmo congress pii no a, but wura agoprama yi so a, wohu sɛ Nyameɛ no mu deɛ, wei ɛda nso, wei ɛda nso. Woyi sɛ party ne colours no ɛredi ahim ɛwɔ agoprama yi so a, wohyɛ arrangement paa a wɔn ayɛ ɛwɔ agoprama no so a, Nyameɛ no mu deɛ, yɛbɔ wɔn mo aba so paa. Mebaa ha yi, menhu sɛ ebi a aspirant bi, obi a wɔpɛ chairman bi, obi a ɔpɛ secretary bi, obi a ɔpɛ organizer bi anaasɛ woman organizer bi wɔ ha. Ɛna m'ani ɛnhyɛ dɛn nkyɛn a sɛ bi a asomasi a ɔnam wɔ yi sɛ ɔyɛ delegate, sɛ ɔnyɛ delegate. Sɛ kora no, sɛ obi yɛ delegate a, wohyɛ dɛ hunu papa ɔna ne sami bɔ. Ebi wom, ebi wom. Ɔn sɛ ebi wɔ hɔ a ɔmo ebi a ɔmo bɛba ɛɛ titi fa nso mo wɔ Greater Accra ha no, mpanimfoɔ bi wɔ mu bi ɔmo east na ɔmo bɛn. Yeah, ɔmo nyinaa wɔ grounds, ɔmo hwɛ. Ɛna sɛ dodoɔ no aso ahase road, ɔmo hotels ade ahomakye no o sɛ kɔmra ɛyaw na mi yɛ aduma efiri enyimire kuro meba meka ati pe obi ka sɛ sɛsi yɛ yi deɛ, Honourable Ntim no obi adwene no ba efiri enyimire yi ɛkɔfɛ mekyina no, ɛna yibi bɛtumi asi. Nti efiri saa mmerɛ yɛ kɔ nyinaa no, ɛyɛ election, bibia bɛtumi asi yaw. Nti no, yɛnhwɛ sɛ delegate yɛ ba ha deɛ, mfa yɛn ni sɛ obi hyɛ delegate atadeɛ bi. Of course, obi ase nhyɛ bi, but megye sɛ bi wɔ emu yɛn a wɔyɛ wɔn sɛ yɛ nɔɔso pii ɛbɔ so deɛ, ɛnso so ti mu sɛ nnipa mi yɛ party ma a, yɛbɛtumi aka sɛ wɔn nim fam a, wɔn nso obi wɔn bɛkɔ a, ɔbɛyɛ spy ama ne aspirant, ɔbɛhwɛ sɛ de nneɛma bi kɔ so wɔ ha, because mi sɛ amanfoɔ pii naa de wɔn ani ato fam sɛ bɛyɛ a nneɛma nfɔm ase. Nti no, obi yɛ delegate na person yɛntumi hu sɛ ɔyɛ delegate ba yɛ dan ebi wɔ emu ba yɛntumi wɔn hyɛ atade bi nti yɛntumi hu sɛ ɔyɛ delegate. Baba, nti sɛ biribi ani wɔ a mobɛsom no mato aso, yɛ nso egu so a nenam mu biribi ani ɛbɛmo ma so ate. Ɛda ase papaapa, yɛn nua bɛrima Libya Bɔga ɛna yɛte ne nka. Wɔne ɔsɛmufoɔ panin no ankasa ne ɔmanhene Ɔde Buakye ne dɔm no akɔpie mu hɔ. Nti ɛfiri saa berɛ kɔ nyinaa no, yɛnae yɛgu so saa, yɛbɛbɔ mu saa firi dasuo no mu saa kɔ. Nti deɛ ɛbɛfiri mmɔba biara no nyinaa no yɛ NPP amanyɔkuo no abato a wɔto no. Afei nso wɔyi mpanimfoɔ bɛboa party no dwumadie, ɛna afei nso ne ntotoyam no wɔmatumi abreak eight sɛdeɛ ɔmo si ka no ne saa yɛ. Nti yɛgu so na yɛbɛkɔ yɛn anim aba. Abusua, deɛ ɛteɛ ne sɛ ɛwɔ saa nkɔmmɔbɔ no mu nsɛnsɛm ano wode w'ani kyerɛ mu ɛwɔ Legon suapɔn no mu a, ɔpanin baako yɛ a wɔkyerɛ amanyɔsɛm ɛwɔ hɔ ɛyɛ Dr Abdul Jalilu Atiku. Wɔde no wɔne Sompa kaseɛ adi nkɔmmɔ na wɔde asɛm bi ama no. Wakyerɛ sɛ wɔno adeɛ yi a wɔhunu no sɛ wɔka sɛ saa na ɛbɛkɔ a, na wanka ho asɛm a ɛbɛha adwene. Kyerɛ sɛ Ghana no ɛkame akɔyɛ sɛ wohwɛ parties ahodoɔ yi a ɛwɔ wɔ man mu no a, sɛ abatoɔ bi na ɛbɛkɔ so a, na nkurɔfoɔ bi ayɛyɛ sɛ tam hɛ party A, party B, wɔn bɛkyɛ sika kya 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 kyɛ. Nti abatoɔ no bɛkɔ na wieɛ no, na asɛm anaasɛ ɔbɛnti a wɔnim nyansa wɔ adwene ne suahunu ne nimdeɛ a anka wɔbɛtumi aboa party no, na yɛabɔ ne sulia na yɛyi no aso nkyɛn na yɛakɔfa Kwaa Ahwe Kwaa Ahwe Ata nso ba a, wetere wetere Kwaa Ahwe Ata. Nti wɔnhunu so game no, wɔnhu so na wɔtoto paapaa so saa. Ɛba ne saa no, ɔbɛhu sɛ ɔman no a anaasɛ aban no a wɔte soɔ no, wɔno ana yɛde soboɔ no ɛbɛbɔ no. Dr Abdul Jalilu Atiku. Ade bi a wohu sɛ beebi a ɛyɛ a ɛyɛ sɛ ɛyɛ ɛɛ ɛɛ delegate ɛna ɛbɛto aba, ayɛ sɛ electoral college bi. Nti no, ama ɛyɛ very easy sɛ amanfoɔ ebinom bɛtumi ɛde sika, and it's it it it's I think it's not going to be anything different from nea yɛhu in the last few years. Sika kyɛ no wɔ anim deɛ, no matter what it is, because it's like it's becoming a culture bi a. Delegates and wohwɛ delegates from maybe the polling station ne previous elections na wɔn ayɛ at branch level ne winim, wohwɛ some of them a, wohu sɛ amanfoɔ ani abere paa sɛ people want to be part in the process to elect officers because ebinom nim sɛ eduru, this is the only some party no ɔmo struggle sɛ party no mura power, party no ma power, so many things wɔ hɔ a ɔmo nya, they don't get anything. So the only opportunity ni sɛ ɔmo nso bɛ struggle sɛ they become delegate nea ɛbɛma a eduru this time round say no, so that they can get something from the party officers ne eyi. So eti biribi a ɛyɛ ɛyi ɛde bɔnne a a started in all the political parties, whether smaller parties, the big tent parties like NDC, NPP, ade a ɛkɔ so. And certainly we are not, when there's nothing indicating to me say, I mean, this delegate conference NPP for bɛyɛ yi no, certainly money issue will not be it's been one of the national I think after the vetting, the former foreign minister ɔno ka ho a ɔcontest, he raised the issue about sika a amanfo ɛkyikyɛ so. I mean, it's a feature bi a it's like it is coming to stay in our politics. Ɛha adwene, but that is the hard truth. I can never say what is happening right now biribi abɛyɛ finkyim, and it's worrying because sometimes wotumi hu sɛ this political party, wohwɛ position yi a, ebi a asimasi paa na yɛde ma no a ɛbɛboa, but because of sika nsɛm ti no, last minute na ɔba yɛakɔto aba ɛde ama obi. Ɛba no saa, party no nkasa na bɛbrɛ, party no ɛna bɛ struggle throughout, because the election is not just going to end within your party. You are now going to compete with others. So nti sɛ mo anyi obi a ɛyɛ generally accepted na mo di sika akyi a, it will affect ɛfɛn sɛn how that person is going to lead and contribute to success in the election. Abusua, ɛne yɛ a ɛtwa gu yɛ yi yɛ Dr Jalilu Atiku. Wode wɔne kyerɛ mu ɛwɔ Legon suapɔn no mu a ne fa yɛ kyerɛ amanyɔsɛm no, ɛhɔ ɛna ɔdi ne dwuma. Mmarahyɛbadwani yi a wɔno nso wɔ Suame abɔtoɔ mpɛsoa so wɔ animonyamfoɔ sɛ Kyie Mɛnsa bɔ nsuo ɛna de adesrɛdeɛ to yɛ nuanom yi a wɔn wɔ Mazi anim kyerɛ sɛ wɔadi adaworo ma nea asie bia wɔn hwɛ sɛ ɛbɛtumi asi atwa muo na deɛ wɔyɛ animuo no yɛnhwɛ mmɔ ho ban. Ne nyinaa no yɛ sɛ ɛnora da ɛmaboro bi yɛ wɔn wɔ Suame Mazi keka wɔn mo bɔ mu esi pampim ahodoɔ kyerɛ sɛ wɔn mo kwan a wɔn nam soɔ na kwan ne nkɔ yie na ɛdeɛ bɛɛ paa na aba yɛ no ano sɛ n'amɛn sɛ wɔn agya ne mu aban no kyekyɛ nhyira nsuo na Suame nko ara deɛ wɔatwa agya saa ɛkɔba no saa noa no ha adwene. Ɛno na ɛka ho bi ma nna nɔpa wɔ ade akyea bi adwumadie soɔ yi a wɔman no yɛ ɔde bu tena n'adwa mu no, wɔne mmarahyɛbadwani twetwe nkɔmmɔ ma wɔkyerɛ mu sɛ redi adwobrɛw aban no gu so atoto nneɛma ɛne contractors ahodoɔ di dwuma a ɛne ne kyerɛ yɛ a wɔn akwan wɔbɛtumi ayɛ ama wɔn. A ɛkwan no so na nkara ni so ade hu no sɛ ɔyɛ na wagu so ntɛmtɛm. Ɛkwan no koraa no, dual carriage no nyinaa no ɔyɛ sɛ wokɛn koraa waka bi akɔsi Maaku, ɔyɛ akɔ akɔsi Frantwo bia dual carriage no ɛnde no. Initially no, na ayɛ sɛ yɛnyɛ anaasɛ na yɛnyɛ, ɛsiane sɛ ɔhu sɛ interchange yɛaka ho asɛm a sɛ wokɔyɛ saa deɛ no, wokɔyɛ no yie paa na yɛ saa bɛyɛ interchange no a na akɔyɛ kakra no so. Nti initially na ayɛ sɛ yɛnkɔduradura ni kakra bi na yɛhwɛ pasɛ na traffic no si wɔ hɔ wobɛmu yɛ bere so tutuo no, ɛne ma ɔsɔfoɔ no yɛ sɛneɛ ɔmo nkɔpa so no, ɔmo asphalt no ɛnsan bio ɛnkɔti Frantwo hɔ. Ɛno na yɛnnua no ɔkɔpaa soɔ no a anka wɔbɛgu so n'ani da so sɛ asphalt no wɔyɛ a bitumen anaasɛ yɛfrɛ no coal tar no, ɛna wode bɛfrɛ wode bɛfra aggregate no na wanoa, ɛna ɛma wo asphalt no a ɔmode bɛto soɔ no. Unfortunately, ɔpa so no a, na kyerɛ sɛ bitumen na short wɔ ɔman ɔman Ghana na bitumen na short koraa. Nti ɔka ka n'ani no a yɛyɛ sɛ ɔmama no assurance yɛbɛnya bi na yɛbɛnya bi kyena a na ɛma no, ɛna ɔyɛɛ sɛ no ɔno ara contractors no, ɔmu na ɔmu nim baabi a ɔmunya sɛ ɛyera system ɛdi system no a, ɛna ɔmu nim na ɔmfa so nya bi na ɔyɛ sɛ na ɔbɛkra bɛfiri la Cote d'Ivoire, ɛyɛ Abidjan, na ɛhɔ no nso wokɔ a gye sɛ wokɔdi line so. Afei na Nyame adom ne nsa ka ne deɛ a nti a menya ɛne sɛ mfa nansa ne kora mene ne kasae ansa na mebɛ da mebɛɛ Kumase no ɛbɛyɛɛ lectures no, mene ne kae sɛ kwan no mate sɛ nsuo tɔɔeɛ no so asɛe koraa. Ɛna so afei na Nyame adom ne nsa ka bɛtumi no a abɛduru Ghana ne la Cote d'Ivoire border hɔ. Nti no ɛyɛ nnɛ fii ɛne ɔkyena me mene trucks no ba bɛdu Kumase na ɔma start preparations. Nti firi next week no, Nyame yɛ adom ne sɛ nsuo no brɛ ase a ɔba ɔbɛkɔ akɔhyɛ aseɛ na wayɛ adwuma no. Nea yɛte ne nka yi yɛ mmarahyɛbadwani yi a ɔwɔ Soame abatoɔ mpɛsoa so, Onimuonyamfoɔ Seikyie Mensah Bonsu. Abusua yɛnkɔ Duameɛn ɛno ɛwɔ Bɛkwae Municipality no mu wɔ Asante mantam ha sei na yɛn nua bɛma Ofori Boateng ɛbɔ yɛn amaneɛ ɛde afiri hɔ. Nkra yi a ɛfiri hɔ ba no abusua ɛnyɛ adeɛ a ɛmu ɔdɛ koraa. Na adehyeɛ no ho adwiri wɔn papapapapapapapa ɛwɔ deɛ wɔde wɔn ani ahunu. Me nua Boateng, madwo ɛ. Me nua mpakyɛw megye wo so. Ei moahu asɛm oo. Me nua ɛnyɛ easy. Ɔdawuroma bɔ yɛn amaneɛ. Meda ase sɛnea gya sompa yɛsi di yɛ dwuma ɛfa na yɛntra baabi mmɔ yɛ tirim nka asɛm no nti no. Ɛnɛ asɛm yi siiɛ no mpaninfoɔ ɔmo somaa me sɛ menkɔ piem wɔ Asante Bɛkwae ne kuro baako a yɛfrɛ no sɛ Dwoamen. Ɛyɛ nokorɛ Ɔpanyin a ne din de Kwabena Danso, wanya 52 years. Ɔwɔ ɔyere wɔ mma mmaako mmaako nnan. Na adwuma a ɔyɛ ne sɛ ɔyɛ palm wine tapper anaasɛ ɔyɛ betwani. Ɛno ne n'adwuma a ɔdi wɔ ateasefoɔ asase yi so. Ɛno na ɛnora ɔka kyerɛɛ ne yere ne ne mma sɛ Ɔrekɔ nwura mu akɔkɔnoa nsa aba fie sɛnea daa ne daa ɔyɛ no no. Ɛno na abusua kaa sɛ, Ok, ɔnkɔe. Ɛno na nnora a wɔhwɛ n'anim a wammɛduru fie. Anɔpa ɛbɔɔ nnɔnsia pɛpɛɛpɛ na adehyeɛfoɔ no yɛɛ sɛ, Daabi, ɛwɔ sɛ yɛtoa yɛn papa yi wɔ nwura mu na yɛkɔkɔhwɛ sɛdeɛ deɛ ɛsiiɛ no nti wamma fie. Berɛ a wɔnam ɛkwan so rekɔ na wɔhuu sɛ mogya bi gu kwan no so, ɛnna wɔn yam hyee wɔn kakra na ebi yɛɛ sɛ, Daabi, Ebia ɛno na ɔbɔmmɔfoɔ bi na ɛba nwura mu a ɔbɛkum nam. Nti sɛdeɛ ɛteɛ deɛ a, wɔbɛtrezi mogya no ahwɛ baabi a mogya no kɔgu. Berɛ a wɔnam kwan so kɔhuu sɛ mogya no apem na ɔpanyini Kwabena Danso, wanya 52 years yi, ɔda mogya mu a, mogya no, sɛ obi a ɔnni Facebook no, sɛ meretwa mfonini akyerɛ yɛtiefoɔ a, Ɔpanyin no hyɛ wallɛnti boot ɛyɛ sogya kala saa ɛna ɔhyɛ jeans traa ɛna ne nkyɛn no wohu sɛ adonko bottle baako da ne nkyɛn ɛwɔ hɔ saa ɛna ataade a ɛhyɛ no nso ɛyɛ seal blue ɛna ɔhyɛ jeans traa ɛna mogya gu ne nan bonkum ne nifa no mogya no deɛ meyɛ sure sɛ sɛ obi redidi a ɔmfa nkyɛ me kakra ɛno ɛne adeɛ yɛhu yi ɛbaa sei ɛna yɛbɔ mmɔden ɛma apolisifoɔ a ɛwɔ Kɔɔtwea abɔdɔm bɛpue hɔ, na wɔbɛpue hɔ pɛpɛɛpɛ na wɔyɛ sɛ body yi deɛ ɛwɔ sɛ yɛde kɔkɔ pue mu wɔ Akoma Memorial Hospital ɛwɔ Kɔɔtwea abɔdɔm. Aberɛ a wɔde body yi kɔ pue mu pɛpɛ na wɔka kyerɛɛ sɛ wei deɛ wɔbɛma doctor ayɛ body no postmortem na deɛ ɛwɔ mu biara no wɔatumi ahu sɛ ɛnokorɛ sɛ papa no ankasa na ɛpuu mogya epu mogya anwummerɛ no toa nananom wɔ nseɛ do, anaasɛ obi na etumi gyee papa no kra firi me nsam a, deɛ ɛbɛsi biara no, so mpa yɛne atiefo yɛmma yɛaso nsi wɔn ho. Nea mɛnkɔ ansa. Abusuafoɔ yi a modi akyire no anwummerɛ yi wɔ Facebook na afei nso YouTube no, deɛ yɛn nua bɛma Boateng reka no na ɛda hɔ nom no, nti woba koraa bi mpo a na wonni no. Me nua Boateng, baabi a Yɛn wura yi n'afuo no wɔ no, ɛyɛ adeɛ a ɛmu twe saa. Yɛnim sɛ obi wɔ hɔ a baabi a n'afuo wɔ no, ɛyɛ kwaeɛ mu a ɛmu twe ne adeɛ saa. Akuraa biara mmɛn hɔ saa, ɔho. Me nua, meda ase. Ɛsiane sɛ ɔdi ne dwuma sɛ ɔbɛtwani anaa buroni bɛka sɛ palm wine tapper no, Ɛyɛ kwansini mmaako mmaako bɛyɛ mmienu ne fa kɔ mmiɛnsa na waduru baabi a abɛtwani no wɔ no. Ɛhɔ na ɔbɛtwani. Ɛno obi nnim adekorɔ nti a ɛnora wamma fie. Ɛna maame no nso no wamma wammɔ obiara amaneɛ. Ɛsiane sɛ ɔnim ne kunu. Ne kunu firi fie ahomakye 4 o'clock na waba fie anwummerɛ nnɔnsia kasɛbɔ saa tam sei a na waba fie. Na ɛnora ɔkyɛɛ ne deɛ na n'adwene ne sɛ ne kunu ɛrenoa nsa no ɛna ebia no nti ama no akyɛ. Ɛna ɔbaa no nso ɛrekyerɛ sɛ ɛna na ɛfaa no. Na aberɛ a amanebɔ no bɛkaa ɔbaa no nsa sɛ ne kunu atoa nananom wɔ nseɛ do no, Antoine ɔbaa no atumi atwa ahwɛ mprempren ɔwɔ Kɔɔtwea Abɔdɔm Hospital ɔregye ayarehwɛ a dɔktafoɔ gyina ne so ntenten rehwɛ sɛ n'apɔmuden nso bɛtumi asisi ne ho so. Menim sɛ obi wɔ hɔ a, yɛ a na wɔne nnipa a ɛboa no na ɛtwa abɛ no. Wei no, ɛyɛ ɔno nko ara na ɛtwa, ɔho? Mepakyɛw, ɛnyɛ ɔno nko ara na ɛtwa, na mmom ɔne Duncan Boy Saa na yɛka wɔn no, wɔn a wɔka obi a otwa abɛ ho no, anaasɛ wɔn a wɔnom nsa no koraa mpo, wɔnim asɛm a Wɔn a wɔtete meka yi. nsa no na wɔpɛ gya de ma no de noa nsa no ne adeɛ no, Danka Boys no, saa na yɛfrɛ wɔn. Yeah, saa na yɛfrɛ. Na Danka Boy no asɛm a ɔka de too Sompafoɔ yi anim sɛ, Ɛnnora da, ɛnyɛ adeɛ sɛ ɔtumi kɔ ne man no kɔ adwuma. Ɛnnora ɔka kyerɛɛ man no anɔpa sɛ ne ho dodo no kakra, nti ɔbɛkɔ ayaresabea akɔgye ayarehwɛ. Na bere a na papa no anya mfiri mu Dwoada, Ɛbrada ɛba no, ɔka kyerɛ no sɛ amanfoɔ de ne ka a Nyame yɛ adom a week yi mu wɔbɛtuatua ne ka. na wɔde ama no sɛnea ɛbɛyɛ a nsa no wɔasan abɛgye foforɔ. Na obi nnim ade korɔ sɛ ebia ɛka no na amanfoɔ de no no na ebia wɔafa kwati kwan bi so abɛmia papa no mene aku no anaasɛ deɛn na nti afiri mu aba na mmom apolisifoɔ wɔ Asante Bɛkwae deɛ yɛgye wɔn di nti no yɛnim sɛ mmerɛ pa mu no wɔde good results ɛbɛma yɛne yɛn atiefoɔ ama yɛn atiefoɔ nso ahu awerɛhosɛm a asi wɔ Dwoame Bɛkwae. Mogya no regu ne nan ho saa no, sɛ ahwɛfoɔ no rehwɛ a, nipa no a ɔda hɔ no, ɛte sɛ deɛ w'ankasa woato, woahɛ da agyaagyaa wo ho yɛ a wada, awia abɔ a woayɛ adwuma berɛ bi a wada saa, woda ayea saa, na ne nan nifa no asɛ ɛretɔ fam no, ɛ, mogya gu hɔ pikaa. Ɛ, ɛno no, sekan na atwa na, n'ataaso, ɛyɛ ne mene, ɛyɛ n'akyi, Ɛyɛ ne henefa? Me nua, meda ase. Ɛnyɛ sekan na atwa no, ɛna obi mfaa biribi mmɔɔ no, na mmom deɛ ɛkɔyɛɛ ne sɛ, ɛsiane sɛ nnora ɔno nko ara kɔɔ afuo mu no, na wannya ɔgyefoɔ bi tam a nkyerɛmu a yɛn nsa kae ne sɛ, ɔpuu mogya. Wohwɛ n'ano no a ɛde reba n'aso ntam hɔ no, ɔpuu mogya, na wotumi sɛ no ɔwɔ n'anim, ɔpere kakra. Kookoo dua bi si hɔ, ɛna ɔyɛɛ sɛ ɔde n'akyi bɛtale kookoo dua no. Nti yɛhwɛ kooko dua no kɔ ɛho atiti kakra na bere a yɛkɔhuu body no na wohwɛ na wapere hɔ no deɛ biribi nkyerɛ sɛ yɛde sekan atwa no anaasɛ yɛde abaa abɔ no na mmom mogya na ayɛ n'anum ne n'aso ho kakra wotumi sɛ ɔda hɔ no ɔpereɛ saa na yɛkɔhu sɛ body no ankasa ayɛ na mmom yɛwɔ apolisifoɔ mu gyidie sɛ yɛbɛnya good results. Eeii wiase ɛbaa yɛ de yɛhunu asɛm oo papa no sɛbi oo mebusa oo mesrɛ me busa yareɛ bi te sɛ etware wɔ ne so yareɛ bi saa wɔ no so anaa. Me nua meda ase yɛbɔ mmɔden ne committee members ne mpaninfoɔ ne kuromafoɔ no bi di nkɔmmɔ ɔbaa no a nka yɛbɛbusa no asɛm afa ne kunu ho ɔno nso anɔpa no ɔtwa hwe ɔkɔda hospital nti yɛntumi ne no anni nkɔmmɔ na mmom yɛne temammufoɔ no bi na ɛdi nkɔmmɔ ɛna wɔka kyerɛ sɛ papa no deɛ Sɛnea wɔnim no no, obi nhu sɛ papa no koraa wakɔ hospital da. Ɛsiane sɛ ɔno, sɛ abɛ nwui deɛ a, da biara ɔsi afuom. Ɛna wobɛhu no nso a, na ebia ɛyɛ da bɔne a yɛmfa nkɔ afuom, anaasɛ ɛda a ɔde rekɔ asɔre. Ɛne saa da a wobɛhu no fie. Sɛ anɔpa eight, nine, ten, one mu hɔ deɛ, wonhu papa no wɔ hɔ. Wobɛhu no a, na ɛyɛ anwummerɛ a wakɔnoa ne nsa aba fie na wobɛhu no. Sɛ yareɛ bi deɛ, menyɛ sure sɛ ɔyare wɔ ne nipadua mu. Me nua, ɛyɛ awerɛhosɛm. Ma yɛnna wo ase. Ma yɛnna wo ase papaapa. Wai? Nyame yɛ adom a, di akyire na boaboa ano, deɛ ɛbɛsi biara na wode abrɛ yɛ, wai? Medase. Yɛda ase papaapa yɛn nua bɛɛma Boateng ne yɛate ne nka de firi Bɛkwae, Dwamen ne ne mpɔtam no. Yee wiase yɛbaeɛ yɛamɛdi kyɛ bi o, ɔhaw, yareɛ, amanneɛ ne susuampidie nko ara. Ɔbaapa kɔ. Akɔ akɔyɛ awerɛhosɛm na abusuafoɔ yɛkɔ nsɛm foforɔ mu. Adehyeɛ bi a wɔnom wɔ Afigya Kwabre nso na wɔnom ano da mu a wɔn su yi. Wɔnom kyerɛ sɛ wɔnom tu prɛdwa de ama no ECG adwumakuo no sɛ sɛ ɛkɔba sɛ nɛ ne kyina wɔnom adwuma no wɔn ntumi nyɛ a wɔnom mfa ntoɔ. Anyɛ saa paa deɛ a wɔn mmrɛ wɔnom adeɛ a yɛfrɛ no sɛ time table deɛ ɛyɛ Wura John Dramani Mahama kane manpanyin no ɔte akonya soɔ na pɛn soɔ na wɔnom yɛ noɔ no wɔn mfa bi mmra hɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛtumi aboa mmabunu no na wɔnom ahunu sɛ ɛda wei yɛbɛdum kanea, ɛda wei yɛresɔ nkanea de ama wɔnom. Wɔn kyerɛ sɛ bɛyɛ sɛ nnawɔtwe mmienu ne nna kakra nie, ɛneɛ paani kɔhwɛe, afigya kwaabere kyerɛ sɛ ɛduru anummerɛ bɛyɛ sɛ nnɔnsia de rekɔ a, wonnya baabiara na ade wo nan asi, esum kabii. Ɛno akɔ akɔyɛ adesoa de akɔ akɔto wɔnom so ama dumsɔ dumsɔ no a ɛreba hɔnom no, dodoɔ no ara wɔn nam egu fridge mu na ɛresɛeɛ. Yɛne adehyeɛ bi a wɔnom wɔ Afigya Kwaabere North di nkɔmmɔ na sei na wɔn see yɛn. ECG foɔ ne Akufo Addo aban mo dundum light prɛsɔ prɛsɔ no Nyame anim nokorɛ ɛha yɛ Afigya Kwaabere foɔ ɛha yɛ papapa firi sɛ me sesei a meyɛ electrician prɛsɔ prɛsɔ mentumi nkɔ adwuma ɔmo bɛtumi adum light from six up to nine anwummerɛ nine mo nsɔ ne yɛnya adwuma kɔ sesei me me madane painter ɛno koraa nha me me deɛ medwene ɔmo titiriw yɛ ɔmo a ɔmo yɛ cold store ne ɔmo a Wɔde light yɛ wɔn adwuma akɛseɛ. Seesei ɛha yɛn, bosome nson nso a, mode light bill kakrakaa na mode abrɛ yɛn. Nti yɛpɛ sɛ yɛsrɛ aban ne ECG mpanyinfoɔ sɛ dumsɔ no na aba a, fine, monyɛ time table ma yɛn hu sɛ time sɛn mobɛsɔ, time sɛn mobɛdum na mongyae prɛsɔ prɛsɔ no ne nnoɔma sɛbe nnoɔma hunu a moyɛ kyerɛ yɛn no firi sɛ yɛn Oh light no ho nsɛnsɛm no deɛ ɛnyɛ easy saa, ɛnyɛ easy koraa because yɛn a yɛde light yɛ adwuma no asɛ barbers foɔ no ankasa no deɛ yɛbrɛ paa. Ɛbrɛ yɛnnya mfasoɔ biara mfiri mu. Ɛna adwuma no nso afei na yɛn nyinaa nso yɛreba nti yɛntumi nnya yɛn ho sɛ yɛate yɛn ho sɛ adwuma no yɛyɛ dea. Nka ɛno koraa deɛ na nka ɛneɛ light no ɛneɛ nka ɛbɛtumi ayɛ bi. But yɛyɛ adwuma ma obi na adwuma no nso no a yɛyɛ no nso no ne owner no ɔno ɔnhwɛ. Sɛ ebia light ho nsɛnsɛm no nti no, ebia ɔbɛtew nnoɔma bi so. Adwuma osini a, ɛkɔ bɛyɛ sɛ ɛyi nie, from Salah bere ne. Nti sɛ egye me abufuw ɔn. Anɔpa ɛbaeɛ no, wobɛsɔ generator so a, petrol bɔ dendendene. Wobɛtumi atɔ petrol 50 cedi na de ayi nipa 5. Kɛ ɔmo wɔ town koraa nka nyɛ me yɛ o town a. Wobɛtumi anya berɛ a woyi obi na abɛte ano foin. Ɔmo nka. Kɔ wo deɛ ɔmo nhyɛɛ time sɛ yɛde sie, moadum no yɛhu sɛ moadum no ɔn. Na deɛ yɛhu sɛ yɛdum no. Mo sɛesɛe nneɛma, wobɛkɔ fie koraa w'adeɛ si so a wobɛhu na asan asɛe. Mo ani so ayɛ dendenden. Abusuafoɔ wei yɛ adehyeɛ bi a wɔn wɔ Afigya Kwabre na yɛtee wɔn nka sɛ wɔn de adesrɛdeɛ reto ECG adwumakuo no anim. Na yɛkɔ German North mansin no wɔ Bono mantam no mu. Anano ada yi a yɛn nuanom akyerɛkyerɛfoɔ kyerɛ sɛ asetena mu ayɛ den de ama wɔn nti, wɔte atua kakra kyerɛ aban no sɛ wɔhia kola no. Sɛ obi dwan awuo na obi nso nkwansɛn mu ayɛ hwam. Ɛka ho bi ama akorɔmfoɔ yɛ a ɛwɔ mpɔtam hɔnom abɔ awura AME Zion Primary School yɛ a kyerɛ sɛ ɛwɔ Buni yɛ a ɛno ɛwɔ German North mansini mu wɔ Bono mantam no mu na wɔn kɔɔ yɛ wɔn akɔ bu school no office no na video no a yɛde ato hɔ no sɛ wonya bi hwɛ a sɛdeɛ akorɔmfoɔ no si bɔ de wura hɔ no wɔn ato wɔn bo ase atwa paa haha wɔn ani atwa yɛ a wɔawura office no hɔ, na ɛberɛ a wɔwura hɔ nom no, nkwadaa no laptops mmaako mmaako nnum, ɔtelɔn, wɔde ne nyinaa kɔ. Na ɛbaa no saa na yɛse, ei, daabi o, nti assembly members paa wɔ mpɔtam hɔ nom? Na wɔse, aane, assembly members wɔ hɔ. Ɛna yɛse, ɛna wɔate saa asɛm no? Yɛse, oh, wɔate paa. Ɛna Honourable Ɔkyere Bediako Charles kyerɛ sɛ, bra, me mene assembly member no, mewɔ hɔ o. Na sɛdeɛ yɛn werɛ si aho no kyerɛ sɛ akyerɛkyerɛfoɔ wɔ atuateɛ mu nyinaa no, sɛ na akorɔmfoɔ nso reyɛ adwuma. Na wo deɛ yɛntie Honourable Ɔkyere Bediako Charles. Bɛyɛ 3 days no na headmaster no baa hɔ anwummerɛ bi anadwo paa baeɛ a ɔsɛ wɔn kɔ sukuu wɔn kɔɛ na wɔn laptop laptop no koraa me na mede brɛ wɔn ɛyɛ 10 ɛna me brɛ wɔn 5 ɛna mede 5 kɔmaa the other school ano no nti sukuu mu hɔ na yɛ a wɔn keep ɛna ɛyɛ sɛ ɛɛ yɛfrɛ no sɛn Strike yi bae kakra yi no, wɔ hɔ a, wɔkɔɔ hɔ naano anadwo, wɔkɔɛ na wɔatwa mpoma no akyi sei, ɛɛ, wɔayɛ rɔs no asiesie mu. Nti wɔatwa rɔd no, ɛna nipa no awura mu. Owura mu no, ɛna ɔfaa laptop no mako mako five no nyinaa ɛkɔɛ. Mm, yɛabɛyɛ announcement wɔ kurom ha sɛ wo a wɔbɛnam so na yɛn nsa bɛka saa laptop no biara no, yɛngya wo kwa. Yɛakɔbɔ polisi amanneɛ, yɛakɔ Gokaa. Asan ayɛ announcement akɔ Danko asan akɔ Kokoa. Ɛne yi a ɛtwa gu yɛ yi yɛ Honourable Ɔkyere Bediako Charles, ɔyɛ Assembly Member de ma Buni Electoral Area yi a ɛno wɔ Gyama North mansini mu wɔ Bono mantam no mu. Nnipa yi a yɛwɔ wiase yi, Obiara wɔ nnoɔma ahodoɔ a ɛka noɔ ma no te hwe obi dom. Obi tumi hu obi, wɔse ah, nipa asomasi anaasɛ ɔbenten a wɔrekɔ yi deɛ ne ho yɛ me fɛ paa. Ɛnneɛ ɔtumi ne nipa no kɔkeka. Ɛbɛkɔ akɔwie kyɛ na wate ahwe ne dom sɛ kinkim. Wɔyɛ no hwee ɛnyɛ yie. Ɛno saa no na sɛ kɔba sɛ nipa no ba na ɔbɛka kyerɛ wo sɛ krakye, baabi a yɛyɛ aduru ɛno ano no ma no nso hɔnom a na broken heart ahyɛ aseɛ na n'akoma atu. Yɛse ɔdɔ wɔ akoma mu, nanso ɔdɔ bi wɔ hɔnom a ɛte akoma. Atwa nsonomu. Na ɛnnɛ so mpa kaseɛ yɛ kɔ mmɔnten so. Yɛne Ghana mmaa ne mmarima di nkɔmmɔ bisaa wɔnom broken heart sɛnea ɛsi teɛ, wɔnom a akyekyere wɔn mmom nso kaa wɔnom akosɛm de kyerɛ yɛn. Broken heart ɛyɛ papa. Mese barima bi gyaa me nka meyɛ awu. Deɛ ɛhaw me koraa ne sɛ ɔgyaa me no nso so ɔbɛfaa ɔbaa a ɔbɛn me. Mehu a na biribi reyɛ ayɛ me. Biribi yɛ me sɛ menku wɔn koraa. Ɛmaa me kaa sɛ merekɔ baabi akɔkum boy. Kakra nkakra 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 na mekɔ baeɛ. Seesei mayɛ m'adwene sɛ broken heart nti metem baabi. Na bɛrima no wɔ akwantuo mu. Ɔno ara hu sɛ ɔkɔɛ, metenaa ase twɛɛ no. Kɔbɛduruiɛ a, ne nuammaa no nso ɔne me nyae. Nti na ne gyaa no ɛden nti ɔde somaa obi sɛ ɔmmɛka nkyerɛ me sɛ nya bɛrima a memfa. Ɛma ne nuanom mmarima no kaa sɛ, ah, even eh, sister yi, sɛ woma no even 50 million koraa no a, na wonyɛɛ hwee mfa mmaa sister no. Bɔ a wabɔ sɛ na wofiri ha akɔ akwantuo mu no, ɔyɛ adeɛ paa. Nso still, ɔno ɔse me nuammaa no mo se na ne ntam. But me dwene ho aa, aduane kɔtɔ a na ahwie ato agu, me dwene ho ama me so te, akyire mu sɛ me yi firi m'adwene mu. Ɔno ara no, ɛnɛ sɔfa a ɔsɔfa no, ɔbaa no a nam ne so a ɔgyae kɔkɔ kɔfaa no no, ɔbaa no, aburokyerɛni baa, ɔba, ani afe koraa ɔbaa no agyaa no, ɛnɛ me hu yɛ anka, nso sɛ ayɛ late, nano me hyia ne nua baako, ɔyɛ sɛ onua nwi yɛ ho no, me nua no sɛ kɔ a ɔne yere, ɛna ɔkaa saa de kyerɛ me, nti saa deɛ ne deɛ ɛɛya. But wo tintim a, me feel sɛ ɛbɛboa. Mahu bi da, na sɛdeɛ mehu no no like mefa no sɛ ɔkɔ unconscious asɛ ɔyɛ biribi ansi ne ho kasa by heart odidi koraa na ɔte hɔ dinn otumi fa car firi ebi wɔ hɔ ɛba bɛku koraa bro ama yɛ like na life no ayɛ miserable biribiara nfa ne ho biribi saa. Abusuafoɔ wei yɛ ɔman Ghana adehyeɛ bi neɛ ɛkɔ tie wɔn nne no, wɔn a broken heart akyekye wɔn ne sɛdeɛ ɛsi kyii wɔn faeɛ. Abusuafoɔ yɛkɔ nsɛm foforɔ mu. Na SDA College of Education yɛ no ɛwɔ Agona, Asante mantam mu a ɛna Principal yɛ a wɔda no Dɔkta Peter Atakora wɔno nso de ato dwa kyerɛ sɛ Nyame nokwasɛm ni nkwadaa no dodoɔ no ara wɔn ntua sukuu fees. Ɛneɛ sukuuni akwadaa wɔbɛdrɛse hyɛ pɛɛ na ɔde akɔ akɔtena sukuu mu hɔ. Wɔbɛkɔ akɔhwɛ akɔ akɔpam no sukuu fees no na dodoɔ no ara deɛ wɔn deɛ atwa bɛɛte, man bɛɛte nko ara, ebi nso de we mmaa. Ne sika no a n'awofoɔ de ama no sɛ ɔmfa mmra sukuu mu no, na ɔde te mmaa ho. Ɔbɛwie akyire, sukuu fees wɔntumi ntua. Ɛnam saa yɛ so ama sukuu mpanyimfoɔ no agyina wɔn tumi so. Meka sɛ adesuafoɔ dodoɔ no ara deɛ wɔn apam wɔn de afiri sukuu no mu a wɔkyerɛ sɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mmara bɛyɛ adwuma nti na wɔyɛ saa. Yɛne Dɔkta Peter Atakora adi nkɔmmɔ fa asɛm yi ho. Awofoɔ no, wɔn yɛn ani nkɔ yɛn mmɔfra no ho. Wɔnhwɛ sɛ su fees no, sɛ wode ama wo ba no na sɛ wo ba no mmɛtuaeɛ a, bra bɛtua. Sɛ woamma ammɛtua a, yɛn no, yɛnyɛ Father Christmas. Me nso so, auditors gyina me so denden sɛ adɛn nti na mentumi nnyegye school fees no, me nso so yɛde me bɛkɔ ɔhaw mu. Ɛna nneɛma a ɛsɛ sɛ yɛde fees no nso so yɛ no nso so no, yɛnya sika no a, yɛntumi mfa nyɛ. Ɛno nti sɛ woyɛ ɔwofo, mesrɛ wo, na sɛ wode wo fees no ama wo ba no, na sɛ wo ba no wadi a, wode kɔtwa bet, ɔne ne girl akɔda hotel, wɔde ayɛ nneɛma bi a ɛnsɛ sɛ wɔde yɛ no wɔde ayɛ a, yɛma mo mmerɛ tiaa bi, yɛma mo bɛyɛ naawɔtwe, hwɛ na bra bɛtua sika no firi hɔ, anyɛ saa a, deɛ ɛbɛtoa soɔ no, na ebia na ammoa wo ba no amma no anwie sukuu no sɛdeɛ ɛsɛ sɛ ɔwie sukuu no ntɛm so. Ɛsiane sɛ me nso eh, yɛretwe me dendeenden, auditors foɔ se adɛn nti na mentumi nnyegye sukuu fees no, na yɛ sɛ me me no menyɛɛ m'adwuma yie, but me nso meyɛ m'adwuma yie, nanso wohunu mmɔborɔ, wohunu mmɔborɔ no, na wo nso so wo ho rekyere wo, ɛsiane sɛ yɛhia saa sika wei nyinaa sɛ ɛsɛ sɛ yɛtumi de yɛ sukuu no ho, yɛde bɔ sukuu no ho bra, na abɔfra no fa mmaeɛ a, me nso mɛyɛ dɛn na matumi ayɛ adwuma a ɛsɛ sɛ mede yɛ? Enti sɛ abɔfra bi wɔ ha, level 400 foɔ, na sɛ ɔwɔ level 300 or level 200 na ɔde ka a, ɛberɛ a mote asɛm yi, awofoɔ, momfa sika no mma wɔn. Seesei a yɛkasa yi deɛ, yɛwɔ level 400 foɔ na ɛwɔ sukuu mu ha sei. Wɔn ne level hundred foɔ wɔn no deɛ deɛ ɛnni problem biara ma wɔn. But level 400 no a wɔn wɔ ha sei no a ɛnkyɛ na wɔn bɛwie school no deɛ, sɛ obi ntua ne fees a, yɛma no berɛ tiaa bi naawɔtwe, awofoɔ no mmra mmɛ check. Wopɛ a wobɛba school hɔ na waba abɛ check sɛ wo ba no watua anaasɛ ɔntua. Wofrɛ no abisa no na sɛ ɔse watua a, obiara ne no nni ɔhaw. But ɔntuaeɛ deɛ a, ɛkwan biara so no ɛyɛ sɛ mofa so na mobɛyɛ. Ɛsiane sɛ bebree deɛ wɔn deɛ no atwitwa bet. Abusuafoɔ wei yɛ Principal yi a ɔno na SDA College of Education yi a ɛno wɔ Agona Asante mantam mu wɔda no Dɔkta Peter Atakora. Yɛgyina wei so ne ato nkra yɛbɛsa aba. Yabɔ oo yaba. Sompa nkɔmmɔ. Abusuafoɔ, mo ne me nyinaa bɛyɛ adwene sɛ, ɛnyɛ nnipa nyinaa na sɛ asɛm ha wɔn a, wɔn wɔ akokoduro bɛtena radio so bɛka wɔnom asɛm. Nanso asɛm no, sɛ yɛn nsa ka deɛ a, abadwafoɔ ne awɛfoɔ ne atiefoɔ, yɛde yɛn nimdeɛ bɛhyehyɛ adwene na obi nso ho atɔ no. Sompa nkɔmmɔ. Yɛse, awadeɛ biara nni hɔ a asɛeɛ. Bible sɛ, Na ɔbarima no huu ɔbaa no, ɔse, A! Me honam mu honam nie, na me dompe mu dompe nie. Sɛ ɛte saa deɛ a, adɛn na yɛware wie a na yɛresi akyire? Ɔbaa no rewiam, barima no rewiam, deɛ yɛfrɛ no sɛ cheating no, yɛbɛhwɛ deɛ ɛde ba. Bible sɛ, Ɔbarima bɛgya n'agya hɔ, ɔde ne ho bɛakɔfam ne yere, na wɔayɛ honam korɔ. Na afei, adɛn na yɛware wie a, ɔbaa reyɛ agyapadeɛ a ne kunu nnim, barima reyɛ agyapadeɛ a ne yere nnim? Awadeɛ mu kwaseabuo, ne nyinaa, yɛbɛhwɛ. So mpa nkɔmmɔ. Yɛ deɛ yɛse, asɛm biara, fa brɛ yɛn, yɛne atiefoɔ ne abadwafoɔ no bɛdi ama wo. Enti hyia me, Ɔhene Ni, Ama Korankye, Adazoa, Sɔfo Maame Premaini, ɛwɔ Sompa 93.1 FM, Efiada wei, anwummere nnɔnnan kɔpem anwummere nnɔnsia. Yɛne yɛn nintini ne akukuru bɛtɛ, yɛ a wɔnim awadesɛm mu, yɛbɛkyerɛkyerɛ wo, na w'awadeɛ no, ɛbɛyɛ yie. Sompa nkɔmmɔ, yɛse, awadeɛ biara nni hɔ a asɛeɛ, na w'awadeɛ bɛsɛe a, ɛgyina wo so. Abusua yɛma mo akwaaba. Yɛkɔ ɛdɔm kumaa no afam. Wokɔ Ghana mmarahyɛbadwa mu a, abadwakuo yi a ɛwɔ hɔ no, baako yɛ deɛ ɛhwɛ ahoɔdenneɛ ɛna afei nso amenamdwuma mu ho nsɛm soɔ. Na saa ɔpanin yi, ɔyɛ mmarahyɛbadwani de ma adehyeɛ ɛwɔ Yapei Gusegu. Ne din ne Honourable John Abu Jinapor. Ɛna wɔkyerɛ sɛ ɛdɔm kɛseɛ no yɛ a na wɔayɛ wɔn adwene sɛ wɔyɛ smart ara ma. But wɔn dɔm kumaa no, wɔyɛ smart kyɛn wɔn. Ɛkyerɛ sɛ, ansa paa na wɔbɛhunu sɛ asɛm a dɔm kɛseɛ no reka no, ɛyɛ nokorɛ no, agye sɛ ɛ, nsuo nie, sapɔ nie, samena nie, dware na yɛhwɛ baabi a efi wɔ de ba. Na dɔm kumaa no rekyerɛ sɛ 17 billion yi a ɛyɛ sika bi a ɛyɛ excess power capacity no, wɔhia adansedie wɔ ho paa de afiri dɔm kɛseɛ no afam. Ɛnyɛ saa deɛ a, Deɛ nneɛma keka kɔ no, ɛnyɛ adeɛ sɛ wɔbɛte aseɛ. Ɛberɛ a dɔm kumaa no frɛ nsɛmtwerɛfoɔ na wɔde asɛm to anim, na ɔpanin yi a ɔno kasaeɛ de ma dɔm kumaa no to ne bo ase kyerɛkyerɛ mu sɛ, sɛdeɛ nneɛma si kɔ no, wɔdwene ho dinn a wɔnte aseɛ. N'ano ada, ɔmampanin Abadiakyire Dɔkta Alhaj Mahmudu Bawumia na wɔne adehyeɛ redi nkɔmmɔ April bosom da a na ɛtɔ so nson afe yi ara mu no, wɔkaa nsɛm bebree di nkontabuo bebree kekaa yɛ ara te si mu ɛfa Covid ho na twaa mu hɔ ara kɔfaa banking sector hɔ clean up ɛkɔɔ so ne adeɛ kyerɛkyerɛ nsɛm bebree na wɔn deɛ wɔkyerɛ sɛ ansa paa na wɔbɛhunu sɛ sei anaase sei anaase sei na asɛm no te ankasa ankasa no wɔn hia adansedie. Decided to go six years back to blame his predecessor. The vice president decided to blame the NDC, blame COVID, blame Ukraine, blame outrageous so-called energy sector payments and financial payments, and refused to accept responsibility. At the end of the day, it was nothing but the usual blame game. But you members of the press, you'll recall that in April, the vice president held a similar engagement at Yesukrum. One would have expected that being in Yesukrum, he would exhibit some candor. He assured all of us that they had put in place measures to deal with the challenge. The finance minister also assured all of us that they had put in place measures to deal with the challenges and assured Ghanaians that Ghana was not going into an IMF program. Lo and behold, you are living testimony that despite the assurances from the vice president, today we are faced with an embarrassing situation and have to go to the IMF program. There's a popular saying in Twi that kwatre kwase obama watadia bisanidi. Not only is he refusing to take responsibility, the vice president rather decided to peddle falsehood, inaccuracies, and blatant untruths. Ladies and gentlemen, we cannot allow the vice president to peddle such blatant falsehood and go away with it. It's our responsibility as stakeholders and as a minority to set the record straight. You are members of the press here. Not long ago, Mr. Ken Ofori-Atta, the finance minister, appeared before parliament. And in answering questions before MPs, he was categorical that total payments to IPPs amounted to just about $900 million. And this was over four years. Let's even assume it's 1 billion. If you take an average of 1 billion over four years, that's 250 million. So where did His Excellency the Vice President conjure that so-called $1 billion payment translating to 17 billion? Ɛnne a ɛtwa de guiɛ yi yɛ Yɛwura John Abu Jinapor. Wɔyɛ mmarahyɛbadwani de ma adehyeɛ a ɛwɔ Yapei Gushegu. Na wokɔ Ghana mmarahyɛbadwa mu nso a, abadwakuo yi a ɛhwɛ amanamu dwuma na afei nso ahoɔdenneɛ ho nsɛm soɔ no, wɔn ɔdi mu akotene yie paa. Ne nsɛm a wɔde ma Asompa kaseɛ ɛne no. Ɛberɛ aso, anwummerɛ nonsia berɛm kaseɛ na ɛgu so a yɛde ɛma woɔ no. Sompa 93.1 FM, Sompa 98.9, yɛ no nso wɔ Sunyani ɛne ne mpɔtamu. M'adwenkyerɛ yi a mode aba no, ɛno na yɛbɛkenkan ɛde ama woɔ. Na abusua, deɛ ɛteɛ ne sɛ Akɔkora Mafia series no ɛna yɛreka kyerɛ wo sɛ wei no ɛyɛ Tara One Media wɔne Wayosi One Ventures na aka abɔ mu a daa ne daa no yɛ a na yɛde brɛ woɔ. Wayosi wom, Akabenezer wom, Kwaku Manu, Kɔmfo Kolege ɛne abusuafoɔ bebree ɛna ɛwɔ muɔ. W'ani bɛgye ho sɛ Memenda biara anwummerɛ nnɔnwɔtwe mpaemu kɔsi nnɔnkron mpaemu na yɛasan asi wo so biom Wukuada haa pɛpɛpɛpɛpɛpɛ nnɔnmienu kɔsi nnɔnmienu mpaemu. Nti biribiara ni na sɛ bia wopɛ sɛ wo sponsor a, wɔdaworo ma yɛahyɛ no nso. 21st Clinic. Wɔn se sciatica expert the whole Ghana obiara atwa wɔn pruse na wɔn aben wɔ sciatica mu. Yare no a ɛsɔ wo sisi akyi, wo paa akyi hɔ saa, fa wo sere mu, w'anantu ba wo nan mmuro mu hɔ saa no, wɔn yɛ ho adwuma. Yare a aka no de koraa deɛ ɛyɛ bonus. Ɛno koraa deɛ yɛ a menkasa bebree koraa. 21st Clinic, mantam dunsia no nyinaa baabiara wɔn sɛnte no agye baabiara nam adwuma pa yɛ a wɔyɔ nti. Mma wo werɛ mfi sɛ Abbey Herbal Clinic, Tanoso Apatrapa, New Site hɔ ara, Yɛ a kyerɛ sɛ biribiara kɔ so kama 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 kama. Yareɛ biara nso wɔboa wo na wɔatu aseɛ de ama wo. Tano so apatrapa new site hɔ nom a, kɔ wobɛkɔ akɔto Doctor Abey wɔ hɔ. Yareɛ biara fa kɔda ano. Extra Comfort Limited, wobɛda so daeɛ ahwiankorɔmo hɔ na wokɔ w'anim. Abusua, m'adwenkyerɛ yi a mode aba no nie. Isaac Akoroma wo se worehwɛ yɛn wɔ Germany yɛnkɔ so a na yɛmmɔ adwuma yɛda ase na bra w'akyi kakra bra w'akyi kakra ma me eh, Jolinda Boatema wo se sompa kaseɛ dɛ ei no size Crispo fufuo wode aba ɛna wo se nsuo tɔ awia bow hɛ wo muna o wo sere o Ɛkyena, haa, ɛberɛ no aso, ɛberɛ no aso sɛ Justin eh, Frimpong Kodua yɛ a wɔno na ɛbɛyɛ NPP next General Secretary ne deɛ a wɔde aba ɛno no. Na asɔre ba nie, wode aba na wose sompa deɛ, oh, bra, manyi mo ayɛ a na moayɛ tiafo, adwuma no ara ɛna mobɔ no, monkɔ so ara na mommɔ adwuma kakra, na ɛno ara na moyɔ no, kɔ anim, kɔ anim, kɔ anim. Na ɛno nso makan. Crispo fufuo makan ne deɛ no. Asɔreba nso deɛ makan. Nso ntoa so wɔ ha yi. Eh, Frederick Mystica no ɔsɛ Sciatica Warrior, 21st Clinic ɛna wɔde ne deɛ firi na infact Sompa kaseɛ deɛ ɔtie a na kyɛ sɛ baabiaa wodi ama no. Josephine Lesis Nkansa ɛna ɔse yee Nyame yɛ adom a wɔkyena monto ma eh Derrick Nkansa papa nii National Vice Chairman no no wɔne na ɛbɛtumi aboa paa ama NPP adi nkunim. Evans Annie Tutuka wɔ Boase ɛna ɔde ne deɛ firi no ɔse hwɛ yɛsrɛ NPP foɔ atu ahene ne asi ahene foɔ sɛ Nyame yɛ adom a wɔkyena abatoɔ no a mokɔ akɔtoɔ no sɛbi mprɛ aduasa ayɛ a monto no yie momfa adwene nto ho na bibiaa mbɛyɛ biaa no ɛntumi nyɛ yie sɛnea ɛbɛyɛ a breaking the eight no ɛbɛtumi akɔ so na wɔkyea eh W'animuonyamfoɔ Stephen Asamoah Boateng Asabii wɔkyea no papaapa. Douglas Boadu ɛna ɔse Douglas Boadu oo yie wurade wɔ man Ghana da bɛɛ paa na akunkum akunkum yi ɛtoɔ bɛtwa. Wɔde hyeɛ Nana Kwasi Hack ɛna ɔnso de abɛto no ɔse ah Ɛ ɛ Ghana paa deɛ sɛ obi akɔ a wɔkɔ akɔtwa no abɛ na moatumi ati ne kɔn mu akɔ akɔku no saa deɛ ɛno nso koraa aseɛ ne sɛn? Ɛ wɔde hyeɛ ba deɛ no no. Abusuafoɔ yɛgyina wei so na yɛde nsɛm no nyinaa asi. Wɔn a wɔdom boa yɛ yɛmfa aseda mma Murphy ye ɛnɛ da dua wabɔ mmɔden papaapa ayɛ adwuma ɛneɛ sɛ wɔkɔ so mpa nkɔmmɔ ara ne sɛ wɔ sɛ produce yɛn baabia baabia Ɛna ɔno ara na fans no nyinaa yɛde ma noɔ. Ɛno akyi no Afia gye wo akɔdeɛ papa bi. Wɔn nso bɔ yɛn kyidɔm paa hwɛ dom boa yɛ siesie nnoɔma kama. Ɛɛ wɔn a wɔn nso so ka ho bie yi a sɛ berɛ deɛ wɔn ne Nankra mantam mu Akosua Somoa Kuku Agyandɔ. Ɛno akyi no koraa mpo no yɛnkɔ nnya Nana Yaw Boama Libya Bɔga emu Ɔhene ni ama Krankye Sɔfo Maame Premani sɛ berɛ deɛ wɔno ara na ne deɛ wɔ soɔ seesei ne nkwan yɛ ehuru sei horɔ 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 sɛ ne kunu aba waba abɛfa no kɔ nti Nyame yɛ adom a Monday ɔbɛbɔ yɛn nkɔmmɔ deɛ asie. Wɔkɔ MCR hɔ nso so a Yɛwɔ Akiola, School Fees, Piquet, Rocky, eh, Rexford, Godfred, David, ɛna afei eh, Nana Yaw. Wɔnom nyinaa na dɔm boa yɛ kurukyire nsɛm no ma yɛde bɛsom yɛ. Ɛna afei yɛn nsɛmfoɔ panyin, Owura Asante Aboah Benedict, wɔn nso sɛɛ mu anuanom mmienu ɛna ɔde somae. Me din ɛne Akosua Agyewa Kɔdeɛ Boateng Mene. Nana Kwabena Kɛse yɛ sɔre so akɔ na mpanin atena ase dwumadie no aba w'akwan mu. Asɛm mpɛ nipa yɛ mmerɛ yi. Na ɛnɛ nso na ɛyɛ Rexford Rexford oh sompa didie oh sompa didie Rexford Rexford obi nim ne number onye ne mobile money ma me why ne ne na me hu na sɛdeɛ na osi sɛdeɛ na osi ate n'anim no otumi sɛ na ɛhia ba na me ni kaprɛ nti. Oh, Rex, Yɛkɔ o, eh, yɛkɔ. asɛm Nyame mpɛ nhyira wo. nipa, nipa na Nyame ɛpɛ ne ho nhyira wo asɛm. paa. Na nnɛ nsɛm no, he! Ɛkyɛ kura yi, abusuafoɔ yɛde bɛtoa so. Na hyɛ no nso sɛ Nyame yɛ adom a wɔkyena NPP amanyɔkuo no wɔnom abatoɔ no nyinaa, deɛ ɛbɛfiri atɔ biara, yɛma mo aso nsi ho. Yɛkɔ Man 88. Wɔn na badwafoɔ wɔnom toa so.